ebi de ye ohia ebi de ye nsanum chese nipa boba sesa abusua no ntimi nkoso chese bonsam abetena abusua no etu obi abewo efiri bese me ka se apam no bi wa ana abosum wo mo je bese 600 800 years ago hey yes and a tie abusua no enti sika kopa gold e wo fio okay etu omo so say we ye dabone kuda paku ene ayi kweside fofie na omo twa nkukọ ana se nwan ne de guso ne sika ko ofio ne fio no omo nyina so ehio e ma kwa ware nyeye me ma kwa ware nyeye ye tu kwan kwa buruchi mamu a bo hwe ne abo obi ne de naba omo ye dwuma bi enso aba bibi hye fio for any adofonum mema obibia akwaba sonko yeda irade asese da ne dan susumunya ebre eji edwa etie eye ensem ada ne da yede ebesomu ewo Ghana wahala yedwumadie yi eso munuaba ekwesikapa ena mutimini na ene da yi yesi nkonwa se dia na chese ensem no de edika ena ye ba ye bebe brobro so ewo hanum na ene ensem a eda apono so a ye ba be twenesere ene abasa ye bekasa ede afa eye covenant ho aye twi mu ne ye beka ne se apam eden ene apam nyoma ben na ekoso na nsunsanso ben ena yenya se yebu eye apam eso a eno nti yato ensa ede afre apostle Agyeman prempe na ye ne no eba betwetwen komo ede afa sansem wei ehu na wono so akwakoye nyame nipa watimi ama ye hunhum mu enkyiremu na obi anso so ehunu se de obesimi atoto enyoma eyese ebia na wokokohia sa enyoma we bi ewo abraboma entebusuafo menya wadwen krampo se wo ye de wuyi wafide ne ede afri ahase jebre na ye twan ho abaye ba ye de nkomodidie no ebe hyehye so too much ashafo akwaba ensa enkoma mu ebiemu opanyi mama wakwaba de abaye dwumadie yi eso ya oba empombo kodi Kristo adunti no ye pa yeda erade ahunzo e nyame adom nso me ho eye yeda Kristo ase eja ene de medu wa ba besi hede na chese ya ba ba ye toma mento pan e wa ha sei na misusu me kana won so wo ka because enoma bi e wo se ye biebie nyoma eni so ma ye wo mo a wo mo ho kire wo mo anase wo mo wo ha mo womo susu entimi enya eye wogien free eye atrofo difo womo nsem ne nyoma a womo eye ho eja ye ka se apam ene den na apam no ewo ho yo medase pa nyame hira bibiri omo ahodi ni nyinkire amen na modwuma nso awurade mamo nkunimdie nipa bibiri sawo busame apam wo ho okay de entiam se apam wo no se ye hwe Bible no mu a Genesis chapter 17 Yankopon frɛ na Abraham no na ɔte abosomsum mu enti wɔ frɛ no by Genesis 12 wo ana frɛ no no nante ya kodu baabi no ɛna ɔne ne hyehyɛ apam ɔne ne yɛ apam Genesis 17 wo kinkan a wɔse mapam de Abraham wo na da hɔ ma me no apam no ɛyɛ nyame ɛkwan bi a ɔde ɛbɛto ma wiase nipa nyinaa afa saa kwan no so ne nya da nkwa ne nipa ni atimi ayɛ de etene ayɛ kronkron apam a edi nipa kɔ nkwagye ɛna ɔne na Abraham hyehyɛ Genesis 17 no ɛwɔ hɔ ɛne ɛwɔ wiase apam ɛyɛ bayie mmɔne apam wɔ hɔ enti titimire mu no ne yɛ nananom ɔmutimi ɛkɔ gye bosom paa kɔfa firi baabi na omude abehye fie ho no omude sika akọ aka ho enti omude ba fie wa omude esi dan enti abusua bi wo ho no a yesi dan saa dan no ye frɛ no nkonwa dan okay apam no no enti wo mo te wo saa mre no obia wo yere ne umma anaza okunu ne umma mo asefo nyinaa no ye de mutiri ahye saa bosum no aya apam enti apam no bi ni sɛ yan kan kyerɛ mu sɛ
say na ebe yam ebe di munya okwan we so enti apam no wabusuan mu a de ekoba ne se abusuan bu ho no a apam di omunya de eba ne se ama kwa ware a ensi won yie na je say no apam ebi so de ye awumawuo ebi de ye ohia ebi de ye ensanum chese nipa bo basesa abusuan ntumi nkoso chese bonsam abetena busuan etu obi abewo efiri be se me ka se apam no bi wa ana abosum wo mo je be se 600 800 years ago hey yes ena tie busuan enti sika kopa gold e wo fio etu omo so say we ye dabone kuda peku ene ayi kwaside fofie na omo twa nkuko ana se nwan ne de guso ne sika ko ofio ne fio no omo nyina so ehio e ma kwa ware nyeye me ma kwa ware nyeye ye tu kwan kwa buruchi mamu a bo hwe ne abo obi ne de naba omo ye dwuma bi enso aba bi hye fie ho ene control mu nyina ndi sa apam no a nananu mpanimvo no enu eye de to ho no omo ne bonsam ye de to ho no ayaduaba so ana eso ache se ye wonyame apam ene ye wo bonsam ye wonyankopon apam oni na Abraham na ye ena efiri sa atete no emu ne Kristo be firi ye ene Kristo apam no wato aso e dia be sine so won de boni nim di so de homa wurade a na o ho ato no waje oyi wa firi apam no nti Peter Acts chapter 2 verse 37 o Pentecost dano susun kunkun ne baaye no ena wo mo amigidi ye o kansa mpa no a wo mo gidi 3000 ena odo mo kansa fo na wo ho no ena wo ka kire wo mo ya je adi ni se mumma yanyimu verse 37 down no mumma yanyimu mfiri enema abusuan kontonchi sa abusuan kontonchi no he is talking about apamwa e wo ho a ese nipa no enti eja adena oso do homa erade a oyi ofisa apam nim oni ni benya wono no nyankopon apam na nsusu bi wo ho so nyame ensusu na abusua apam edinya de enti e man ba sa ne se ye ka se nyamsom a e wo nyamsom ne e wo nyamsom e wo kristofo ne e wo asore kofo nye nyina e kwa asore nipa bebre ti asore dem na chese e kristofo e nyankopon ma dabi asore kofo so enti ono kwa asore but onye Kristo ni enti spirit no da so ye den edi nachi baby obewura bia odi nachi esan se enokure no onfa enokure no ena hu konkron ametren mu ena onyere no ho nso mompaye ade we apam we obetumi ebetumi afiri wo so a number 1 waji nyame adi Kristo adi so tiase 2 waye kronkron 3 empire boni akom kire o so ye fasting na usufre nyankopon so onyi ufiri abusuan kontonchirim enema edi nya wo abusuan mu no awurade nyi ufiri onyi udini ana wontwa udini emfiri nananom apam o mu yeto ho na wo maame no papa na nananom mu no aya awonto aso abeto so edi unya no awurade cancel udini by faith it will work. Eja na se wo kase ane akomche asofo obi no monso so se apam timi di wo munya so wo ya sofo enso na abusua pam akutia no wanya sofo papa de ntimi kase ane se o ya sofo obi a onam nyame kwan so se enya sofo nyina na ya sofo wo ti ase enya sofo nyina na ya sofo ena enya kristofo nyina na ya kristofo so enti sa sofo na apam no di ni so no na onkura kristo mu yi. So, you say, 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Was it Obiba Chrisomua? No, ya body of fro. Na in Yamada Dana Chum. Na a fa bibia be foforo. And to obey Chrisonino. Sanya mani na ese den. If you are brown, so Christo to me if you are brabo mount. Oh, the Jinauni panoso. A bia make us say, Sikanibre, a massam, me massam. So that's here. Sani monema we nyina wo kwa asore na se wo ye bia enkonkonsa krono aponi sisie
oh ye ka so obi e kristoni a sa ne ma wo nyina no atwe no wo firi ho enti e ma pam no a e wo busua mu no entimi menya e be di usunya ono ode bone nenam sa covenant no e ye bone ene ono ode nam. Okay. Enti eja wo abusua apam ewo mu enumi ewo mu na u se nipa no unje nyame endiye na obi a wo ye wiase ne kwan ben so e na obefa so obetimi agi because wo kasa no se Christopher no se obeje eye obeje ho afisa apa no mu a eji se waje nyame adi wabompa ye wa ya akwanchen obi owo wiase no no onim sa ne oma we nyine nti ono kwan ben so no obefa so obeje ne ho de afiri abusua apam mu On se kwan bafa so no awurade Yesu kan Matthew 28 verse 18 down no o ka che twa for so mon ko wiase ko ka sempa nkyra bode nyina na de obegye adi no na mo bono su eja oba no nkunkun timu so enti asempa no kwa ye nyina ne wiasefo e ya osomsomfo akowensafo ne adwamanfo ne ade so te ase enti asempa no ba na ugidia afei ne nyame sunsun konkon na ba betena hu afei no obonsam ni usu tumi bio enti apam bia wo abusua mu no wo bompa ya bubu adwiri asa no pasa e wo Kristo dim enti obi a ono onye awurade niye no ye wo abusua no mu no eye se ogi Yakopon di anya sa apam no mpa so da wo beda no wifo enti wo be ha obi a wi ware no sa wontimi nyai ensa ware no sa wontimi nyai dwamamo wontimi brabone ebi kura ne ye de yade etwire yar boni stroke num ya enye ayi ema nipa na enim guase yare ne de ato so obu ho a obetimi kura akwaburochire wo kwaburocha utanye kura bo wu ho ena aburoche nso obetimi akotena ho saa ayi friends many years wo mobra bia eti Ghana of wose bebe atukwa akwaburochire o maka ho o muntimi ma obu ho kwa obekọ ne papa akọ ensusu ni nyina bibia enkosu bibi mpiem ma no on woni hwe ka sika kura wonya do de aba so te ase na e kire se bibi wo ho o so o fanya miasem na mpabo ye dwuma na de kode na edi na chi no e spirit na di wo chi apam no e spirit because nyankopon apam so God is a spirit and they that worship him must worship him in truth and in spirit. Oh, John chapter 4 verse 23 to 24. So, enti nyankopon ankasa no we spirit and bonsam so we spirit but bonsam ye evil spirit and nyankopon ye holy spirit difference wom enti wo ginya media no be ye holy and no di bonsam chi so wo be ye ye friends evil wo be ye evil so enti bonsam nyuma na enti bonsam na opa enti na Yesu kan wo Matthew chapter 5 verse 28 to 30 was mu amoye adwuma bre no waso mo ne so nyina no momra me nchen na memo mo home na me konu ya yemre ma do so aye hare so e di adwuma ne aye onsam nyuma anya business ya wokoto ne ma bro ni wa wu kotwika na asema bre o nya concrete ya wokoso an wo say wokosi dan na so wakoye adwuma bre nya no wansam no woka krono awudie abosonson bonsam de ade bi aso ena ukomubu ena unyagefo ena ose bra fabra me nchen ne magyewo ma komo hare na why free na ene ma na besoa me enti adwuma na why no eye apam na ho obi abusua bia ni mu nsam eye se abusua bia mensa wo efie bia mensa wo so te ase enti ade a efiri tetetete ena bonsam apprentice ade no e wo busuam na anyini na edi nipa nya oba bi wo ho nam kura no oyi nufu half wo inside half so outside what you see atade obehye no na ni srem nyina gu ho oba bi wo ho no a atade bi kura sha ne pant kura sabe wutumi hu ohun na mechen ahwene na wona se na ebia man kese wo de chese ayi abusua no ofiri mu no obonsam wia na se na dwene enti won tijai enti wiase afa enye papa so ti ase enti adwaman ememasem oni be ma wo beda utumu se unim se oba bi wo ho no a wonya be se 30 years emema afa no wiase aburu 50 chese adwaman kra wo eche wo no apani
ka che o wiase mu tini nyina ye apam a ekoso wo abusuam hwe se ne no enipa fi se nani na abue ese ni bua aba your computer world technology ni media aba ya kosuku ya suanma ya dwunu mo bie eti wo mo angasa dictate mo ho ye ntunufo nya no hwe so onim se bonsam na awie nipa na dwene wote ase eye bonsam na awia no na ode ne nam eye apam bi ewo fie o bonsam no ye spirit a unhu no te se nyankopon so ye spirit a unhu no but o agents eni nyankopon so woni agents eni ye asofo bonsam de ni abayifo mamu atamo ti ahonhom en kabrechefo ntafo yifo occult freemasons illuminati fo forces be bi na ombe guebusuanum ebi wo wiram ebi sise nduam emutan so tiase ene omo kutie nipa wasase so eni so wan nyire ho na mu oni anya din an nyire ho amom pai amfa ho ma wurade a wiase o wuntimi mfirim because wiase we no enom ye da wiase we so nya ketwa ni bonsam ni nipa ya pam e wasase so ye nipa atwene ho agire ho ba bi enye yie eje se Kristo bam ni nyina nso no efiri hu minu mienu ni ye be makwa ma Kristo ayusu yen efiri se duama no ho kwan a ene wo edorim eja wama ye hunu se nyankopon apam na bonsam de nanso so obi wo honom a ono efia wo firim na ebi apam bi eni honom yankwankwa kwaje sa nyoma no amfa endi wo munya nanso ono amutumi de ne hokọ se oni bosun bi oni nso bi ekwa akwanya apam denti na manipa etu sa na mo no me dasi pa je nyankopon obo nipa no wankase ya mebrese na bonsam so wo ho ntoko bi si soro na bonsam ye fe Lucifer no ye obons nyankopon bofo kase pa ya odi bibia hye ne nsa wo soro ayemem eti odi bibia hye ne nsa no ahontan ba no munti wo sore etie nyame ene na bofo nti ye ntokwa ye to no bi gu asase so enu makoje hye motan ni nuam so ti ase enti omu hye nipam kotena ba yem obu okwa won na wo obetima yew unua ba ma obetimi ayew so de enti ema ne basa ne se ono no se wanfa Kristo nyame asem eye nkwase asem ma no enti enam se nyame asem ye nkwase asem ma ne enti ono ofa wiase bonsam dika wia no te se asofo ebinim se ono edibentira bonsam wode Yesu ko gina bota popo no so no se wiase anyumunyam ne mu ne ma nyina ni ogoto sore me a me de bema wo ena esanse nipa no Kristo ho mu ntini mu ntino wo so ope so wonti ode ni ma mebirebe ma no be menu nuro akum nipa oba kra anyimo a yetimi sie ne life wa sore dem no ode egitom no onye sika bebirebe so obu wa wokum okra tuntum ana fita na ntwie ye de ahyefom no mu ye rituals no mu de ye epe ho eye apam bia ewo ho ye bonsam na ahyehye gu ho ene nipa ni tirihiem so enti ono no Kristo ani nyankopon asem pa no emfa no ho enye ni case kura ebi se bonsam wiya no ene wiase we mu so no ye bonsam ba na ye nyankopon ba eti obu ho a wo ye den ontimi nye nyame ba na dentia dentia man ba sa ne se onyame obo soro ne asase no se se eti wiase unimi se nyankopon dentia o maaye no unim reason ni se nipa a ese oje o mu wiase no nipa dodo no ne number onu kwa nanim but number no nso number yinso ye na nso se enye obia na obia ntimi ye nyame be ma menche o kai Matthew 13 verse 47 to 53 no wose papa bi okompo anu kogu asew na ogu asew no oyi nam no bebre nam no nyina bi eba ne net num enti wo tweba mpo anu ena odi egu ho afi no oyi ti wose oyi de enye no oyi tugui na de eye no odo kodifie na sana crisis e ebe ye wiase awieye na so wose wamba ma eye atene na efo na oba ma de bonyefo se ye nyina ye bonefo won se awiase awieye no bre no ene wo se
obey ni de wom senya nipa nyina ne betuma sakra so atiase enti wo baaye no na asawu ni de na ekoso no na atene ne efo no we form na say nipa bi ye on clean e wo wiase no oto magu enti wo se yen kansi ahene ni wasempa na de obagye die no wo tiase de obagye die no yankopon fo so nipa o se chenchina bra be so no any Christ by so amegu asori bia nemom enokura no beka Pharisee for no o kan omanim papa according to Matthew 23 o kan omanim de no mo ye anya no o kan omanim e blase o se enkwase ni firafo so otumi si wo mo kwase ne ade nyina de no mo ye anya but wo nwu o mo asori no ene o ye ne de ene o ja hokoy ne Peter no mo to aso wo de hye wo mo nsa ena akoswa nyina bebeduru samri so enti apam no de apam no ye ayi bone apam o tene ne apam no eni Nyankopon de oni Abraham ehihye eye le to a abeduru se obi a obedi Abraham ne nhihye so anase Nyankopon ensam so no onya da nkwa so te ase eno no na no ni nipa mpe ye no nipa mpe sa kwan no ye pe apam enti apam di nipa nya obi kwa o ye adwuma pa sika to ne se na hye kenon ka me ba so yes obo ho no ma waware nso so awo emba ni nyina ye ayi bi edinya ewo mu se boni oho oba bi o be wiase a oba ye den onwo ebi o second Samuel chapter 6 verse 23 eye David ohini David ayi ohini Saul ode ne baba ife ne mika e ma na ware the Bible say quotation am de ma no wo se wanya ba ekosi ni wuda wa ho boni wo ewiase bi bie ni obi ni ho a eni Bible papa ni boni nyina wo nti obi ware na won wan eno nche se bi apam bi na edi ninya ye eno ho obi wo ho a ene be ma bi won so a na oba bi won so be wiase a aware ade aware on ware da on twempena onu so won ware be ma bi wo sa ene obi won so a apam wo ni fie no ene edi ninya enti wo ka Matthew 19 no verse 3 to 12 no emna wo mbusa Pharisee fo busa Yesu aware yan wasem o kyerɛkyerɛ mu no ene wie no kra no ya Peter no kan sɛ ene wurade nipa ne nsɛm ne yire ntamate asɛm ti sɛ dia ene na nsɛ sɛ ye ware eno wurade sɛ enye nipa nyina ne betimi agye asɛmi agye sɛ wo mo edi firi soro ama wo na ye wo ayi tutufo bi wo ho a osoro aheni enti no mayo ho sa unse heaven ti be ma bi wo ho no a oso onware kura oba bi wo ho a oso be virgin sa onware ho ena ayi tutufo bi wo ho so a enipa ena aye won sa nipa no o kyerɛ tumi bi etebusuam covenant no abayifo ene ahomone ena aye ne sa ena wo ntimi ngo ena ayi tutufo bi so wo so a osoro aheni enti ena wo aye ne ho sa so o pe heaven akọ obi so nipa na aye ne sa obi wo so ye wo no free obi wo ne de ye wo no free ne maame yam so oba ye no nware da okay eno so wo wiase dia me kan nyina wo wiase so te ase enti apam de apam bone no ye wo busua mu no edi nipa nya papa enti obi anhwe na busua yie obi anhwe fie wo firi mu na emfa wo wure nhye busuafo ni nipa nye nipa nye wo ko fie a wo yase no kan ye boa fa Kristo di nukure ade ehia ne nukure die kronkron ye tenene enese wo boy a na wo girl wo girl na wo boy enese wo ye girl na ni boy a we se oni mu ene 18 16 15 no bia e wo mpana ene wo de afire o ene ye wiase ye emai ene memai si ye gura akapema atejima se de ende so ene ye buruso obi a wone de wo se bi date no dabi tetene ntisa o date girl bi oni boy bi date die dating nye dating no so kura no nye se obi atene ba bi o wo di ase e oni ne da sa ware fo de
Tie no kwampo asa masa nya apam. Makoya apam nso no ebi okura na omo ye blood covenant nso so mo ja no no atafe no so atafe omo twegua de obi anu no nkodi obi anu nti sa apam na be de wetimi agye ho e de afiri agise Kristo bam yeso ohwehwe wurade akiri kwan na me se wo sa apam mu na aba mo wa menim kwan me do be fa so e be firi wo so. Okay, nti agya obi a wo Kristo mu wabehunu se efie abusua pam bi se ene edi enya wababegi Kristo edi se de wo ka no waye nyankopon de nyankopon panyina wabegi Kristo edi no ehu behia se sa apam no bosuma na ba bi omutwa ayigu no kokko sei na ana se me ye Kristo na me ni Kristo mu ena me ba Kristo mbehu se apam bi wo abusua mu ena nyame agye me enti no owo akwanya no ana pepa na ana se tumi se otimi kokko sei ye ba bi o mukoko gu ensane ana se o mo sei obetimi akwakọ sei sa apam na ewo abusua no obetimi akwakọ tutu asei na ana yo me da haspa Zigapa eja obi samasem efie bia abusua bia bi wo na wo bagye wurade dia wo no wo fra abusua mu a ba ye no ka hu ni say wo betu mpanifo nyawo na wo di sutumi o ade na nyawo dia okay mpanifo na yi wo mo dia enti mpanifo no enti emma kwan ma nko bubu mu hwe mi ka se sika ko wo ho sika wo dem wo unse me hya me ka se edam bi wo ho sa ni esi na ye de enema gum na ensofi ho omo ho kire won ohia buruburo na kapra mo nipa ho na omote hiam enti wo ba je wurade na ba Kristo nchen a wo sunsum na betena mu no wo ye stronger esene wo mo de no se obetima koya je se woni abusua pani na wonpanifo wo ho nyina ekasa na ntiase ye adwuma ansa no watimi akọ ho akọbubu anyasa na se wugidie mu nyedu na de mi de ma je wurade di patapa na oge na ko se ukọbubu agu a wubawu won betimi akun because on spirit na on very strong yeah no sunsun so se bo nsam tumi no se wo Kristo ni mu pa masa wo di agoro eja enti se obi a wo abonten a wo tie wo a wo apam wo abobo so se de wo hunu no ekwan ben so na futuo ben e na de be masa nipa na obetimi agye ne ho e de afiri mu Bible kan wo John 3:16 ade se de Nyankopon do wi ase ni so de ne ba wo no kroma na obi a obegye na die no wanyira wanyadan kwa enti se wo pese wo ye firi a ni nyina ne se odo ho ma Kristo na de ho ama ne yie ya nsori bebrebe no a adoso no wo di ase nsori bebrebe wo ho no me ka cha mo ati ase se bebre nya hunu Kristo bebre hunu kwan no ni bebre kwa sori kwa no anse wo se wagye adi adom ne yede bedom ye adom nyame wo mra ho emra ni ho adom timi nya dwuma okay what are you saying? Every country there is a law governing the people. Mebwa. Okay. Ghana yanimra. Constitution, every constitution in a country is bylaws. Emra ntutu ya nhihye rules and regulations. Any edibu mind. Obi oji awurade ya oji Kristo dia wo say emra ni ho ayadom. Adom sen. Adom na omo ka no. Omonti ase so enu da chi bia say fene ye guso aye ne kakrakra so adom no e kire say obi a wo be gye wurade edi ne mira so aye de opɛ no ene Nyankopɔn dom wo yes no amere so ebisi no wa time kwa na adom wo okay Genesis chapter 6 verse 5 to 9 okay wo say na bonifo nyina anti nyame bufui mane ka say ayi obe di nsuo be se nipa na fe kwa do nunu so ogbo nipa na ye ne yawo na komam na ngopon na kan yo so eye ne yawo na komam so ogbo nipa na Noah de onya wurade anim adom na Noah ye nipa tenene ya wo ye pe wo ne bre so ewo nipam enti Noah timi ni Nyankopon na nte so enti na Noah ne timi di nyame mra so na o ma aka wo sa wo mu nyina so ti ase na Noah onya adom ewo wurade anim enti se yensu ibenya adom wo Kristo anim Nyankopon anim a
ɛsɛ sakra ya dwene so ni edi Nyankopɔn mmara so ye twe ho firi ye gya ware sɛ ye basa we ya so gya ware sɛ de just blessing de yakobe we one ni kunu sɛ obema se no nware o sɛ oba so so nware bio oni obehwa no obi gya na sofo no kura no atomi ni sofo ya mofro wo mu akuku damfo e wo Ghana ha ebinom gya ye yire mba sɛ 3 times oh na on Ghana na otu kai huh so ti Ghana aha o gya ne yira no ko wa foforo because ma take aba so num ave wo fe ne yire no ne chat ye no wakoye kolo wakoye kurasi ni ave ne honya ne fa bi o hwe wo ba ne to sisi wo ne na wo gina so na nim dua ne nufu bi etuatua ho na exchange yire dada no first time you can send bebre no ja no ko wan foforo nti ayi sofo bi so pampa mi mo ni din ne yire wo jani ya wo Ghana no ko wan foforo enso so wo dom na so de kakaka ni din wa bam wo ka Christian council ho Christian council ni akasi no so ya sofo akasi no enka hwio emra no ni Kristo gidie ni nsem no aso die ne hia ti apam no de so obetimi agye ho afim agi se wa ba Kristo yes Kristo ne betimi agye wa film yo abusuafo aha ene di dwumadie no ebesie apam a wo na mu nyoma ekoso ewo abusuamu so betimi agye wo ho afrimu na watimi ade wo ho de na kyese Nyankopɔn ena wo sa wo so ni mu pintin na wo gye ne nsem na wo di ne mra ensem so no so ama wo no wo abenya apam fofra eye tenene ede ne de wakoda enkwamu se de eye apostle Agyeman prempe esie no abusua aha ene brebe ma yekwan ama ye di dwumadie no esie mesese wo be subscribe to your channel no so wonya ya ebiom so like your videos me aba no so say de nya upload video bia wanya notification ewo wo phone so na follow your Instagram page @somagh_ na emrepam no ya makenkan ede amam midin ene akua sikapa makramo